From the hills to the city square, Ajaku TV is everywhere. From the hills to the city square, Ajaku TV is everywhere. Yo, Ghana man adeshimai. Enebienso so medenchia efrititi mofra TV ede ma obi biala. Etifi anafo apeye ne atoye. Obi biala otie ye. Ebre no asedu. Ene ye ba bedidi nkomo kakra bi. Nenso eya asem hia pa ma oman no. Medical cassette titi mofra TV. Nye TV adwuma nkwa ne ye. Se yi abafie. Na apese ye beto dwom. Echichire busuan awre ofre ye beba party bi na oye. Unu ura unu oyere nyankopon ehira mo manya sika kakra to mbutum pese mo ye anodie bi na pese mo fa bana tete mofra TV ye beba ne ya baba abebo ye gusu aye ka ne se ya na ebre no akwa na ekono ye nyina ye nim 19th July de ye nim kila bobu na ye no epimpen so ba 19th July me se kokoso tikim kokoso kumase kokoso so jala e chire wa tikim honum na kila bobu ye na ye kra 19 July baby biala wo bia no for do bobodum ne beta ye chi ni yankonkosi ye nua kila bobu said ye no bu ade openi pass moti na ni mo bia no migidi ye se otene sa ontena se obeba na waba bejam ebusuani adwumayefo nyina ye gusu a ye di nkomo yi makase titi mofra TV ebegina jesi enya adwumayekuo bi ema omo so yasene firi se baakofo nsan so nyame ani kata adwuma ne de yabu yetirim po se ye beye de beboa o mangana ane ye de beba nenso obi a mo echi dom a etoda na ahomere ya ayede aba ye nipa no firi se munsum ana ema ye de chechire oman eye BK chire agrochemicals oso hwe edwuma ye die no a ese fata wienum na ese se ode ne sika anase ode na de ton de ede ba ne ye bo hu dawru sa bigidi ye se ebeboa na ono so nam sa ye so aso yasene BK chire agrochemicals ede na oton me se agrochemicals infuni ehunuro an oton o kumase hona BK chire wo na me ne okasai BK chire wakwa kofa enura yedi yafuo ede aba so obedua atosode a gise wahuni se wura bia ni asase ne so na utimi dia atosode na yeden etimi so na obade so edu nsu egu so na onso onsa kan ye onsa beka elunti ana wakwa kofa adwuma master say adwuma master obi bebusa say eye de adwuma we ni de eye ne say ehyiwura ansa na wo de watoso de betintim fom ana de opese odua etintim fom no wunya adwuma master na odi gu asase ni nyina so a aboro so kra ene nan na che say wahyiwura bia ewo so no watimi de watoso de anase de opese odua no odi etim fom enti o kwa kope bia to a me say eyekumase na ne dosopo no ewo eye BK chire agrochemicals honum ana obenye ne dodo atuo o murum kumase emurum ana wo ye hwe bibi to say we are your friend is savior obi we ka say savior de na je so oba beje ye nkon we nya nipa enkwa na wo je nemu oje no ba ye nkwa na timi aba beso enipa so savior ya edura ya digu atosode so so pese so do so na aboa bia mpuntimi fada no nka dia eno ani savior atosode nkwaje epa eduro enikuta me no BK chiri ene sadi sa eduro ya ba biso okumasi murum open do so po atu aton a wonsa beka bi Ghana hafa na ba bi biala yiku ya bia ye ton afudie enuro bia so odi wani kire wa odi okwa ase o hwehwe savior anase BK chiri agrochemicals enuro no wonsa beka bi wo ho ye hwe bibi ti se wi ya to ne di say strike there ya kasi obi a striker na che se ball no odo na ekwa koshegu amankunimdie abre oman a ofiri mu no strike ye edura eno so yedugu atosode so
bibi biala obedua ye ntosi anase amango bibi biala obedua bia no nisunu se atosode de bomodin se wonsa ebeka strike onya de gusu a de osi na ni edin aboa no osi na ni edin no onfa na no meka ma mehwe ne nam saa yesuso atimi asodo so atimi ama wonsa kan de wonsa beka wei matu de din se sere macho ni din ankasa e de imbak isusu ye dura ye dugu atosode so atosode nro mi ensan amekeka ho asem nyina ye mfa mum ne mu bia ye adwuma brane so obefa imbak so obefa savior and so obefa strike ni nyina bia ye adwuma penny enti okọ na se okọ akọ pebi e de akugu o carrot so cabbage so bibi ti se ayoyo ni nyina so a onsa kan imbak so a ebetimi edi wasama mama yo ye hwe bibi ti se enuro emienu a me be fa yi bitimi se esoso pa yo mefa we ya to ni say wuza ne ye mekan say eye atosode anadua babia wo bedua say eye apple na adua kwadu grapes hayen say nua grapes no nenso ibinum ani aye den wo mugusu wo mudua me ankasa adua babia medua metimi afifi no me say Ghana ha me one of the best me di be free Izaba mababedua wei eye wuza mekan say atosode anase aduaba no a wudua no ni mojaduro wode onya duro ni dugusu wie na aboa bi antimi afana no anka se beso do so na ebeye kama so a chese wudi abon se we de menya kwadu bi na midi menya mango papa bi ntosi a aboa bi antimi afana no nkan ya na bon se gina brane pa eye wuza na ade beguso ni mojaduro no yo ya wie ni sa ma memfa we atofom so mafa no ni di ankasa de graquat isu so eye edura eno so ye de bo